Praise God. Yede radias yenenso yeda onyankopon aye. Nti odofo me ne onyina atwa sɛ yeni agi wo mo. Ene onyame aye na adom sɛ yetimi keka ye ho, ye wa apomuden, ye wo nkwa. Eno nti ye hye nyame ne onyam. Odofo ne ameka nyina ne sɛ ye hia nyame asɛm sɛ betimi de anya ye kra. Eno nka ho a ogidi ni uni ahoden biara. Ene de nyame enye na adom se yebehu ono nko ane kese ene ne meniye with Jesus Christ demo ene abompaye. Hallelujah. Odofo ma akwaba na nso de bauti asese dwumedi yi so yebefa ya kenkan nsɛm efi Proverbs mebusɛm tinum ntikyem do wɔtwe kosi eduonu baako. Mebusɛm etinum do wɔtwe de kosi eduonu baako. Bomode na cha asɛm no ebra wotie nyina na wode ma ofoforo nso na wode ma no nso aka kyene say unsubscribe na omo aye yentimi ndi dwumedie abribia nhye Kristo die ne onyam na afei e post video bia nso a obenya notification subscribe na bo edon no eso nyame nhye bebre mama yenti erade asem o say ma wo yere enye esutene enhyira esutene na afi ma weninje o mamba wa bremu ana omrante bremu eyere no adenti na Bible kasa if say sabre no oye ababaawa sabre no na yebeka say bia wo po bia slim ma wo ware ne slim na so bia sabre wa ye kese adenti a o start awo ana onwo ye mpo a oye pani na mema bebre ye ne sa na afi mo afom yerechi o si adenti ene sese okope oba huhuni oba onhyeda endi no krempo kwan bia so o si dabi wo yira woni ne hya ase no bomode na boa no no omeye nhyire suten na je say enye so oba na nkwa no betimi aye sa adwuma no be ma no wo na obema oba no aye nhyire suten me pa chode na ekoso wo ne wukunu ntem wo ne uyire ntem se de dem nyina meka no asem bi eni ho eho emu aye eni Bible no mo enenso nyame aye na adom aba from fidie wo chese wo situation bi problem bi mo na wo google obetimi enya Bible quotation bi a e support no nti odofo mesre wo a nyame ansem ene ode mayen se yema yeni enku ya ware ho o se adenti ena wo ma oba huhuni efa wonomum na wodi ne mpokoa edi agro ni nyina o Bible mu o se dabi onyankopon na ni hunu ade yie na ni etua bibiara wo ye ne kukuo mu biara na yanka hu se ne nipa egu bia no eno ana otwa ye hu ewo internet isu mpa bebre ebinum ayam so mo ani ate na omode omo yerenom ana so omode omo kunum ensi baby papa no ewie yi no mo kokokokoko a be so no masan ochi omo se niam ankoyi a no masan eba abepa chaw odofo ya sembi a eden na esi da obi ho asofo bi beka chen so wo yere ede wa fa baby nam mfom so ye nti so bia na baby no de wa fa ne mpaibo a obo ebi wa se ne kon de na fa baby nso be hwo na ne baby o de na fa ye eye empire a obo odofo nipa wo ho ye hohomo bibia ye beke bia ye adwuma enkanka ye gidifo enti moma ye nhwe ya kwan ye ebia wo hya ase ye wo nyame mu sabre nkakra wo gidie no etape emfa wo se de wo sikeka wo ho wa sorry emfa wo se de wo sikeka wo ho nipa enim so wo yira wo ne ne hya ase no ono ha na wo ne netie ana wo ne obi foforo netie ede be na esiye muntimi mfa ncheche mo ho odofo wo kuna ware no ono na wo ne netie ebia wa ba kwantio mo wo yire no wo ma wo fie abrabo ben na wo na emu abrabo ben na wo na emu so ade mfa so bi bebrel ono onyame asem nyame dede bi onim na ehia ye ebia na okra ba ko bi nti
ene Bible quotation yi akwakopie mabusem hai. Nti odofo mama yenhwe ya kwan yi na yema nyamesuro enhye yema. Yema nyamesuro enhye yema. Ebia uye nyame nipa mpo. Uye nya adwene ntanta. Woni wo yire nso na etie. Mesrew. Bibi biara ebeboa ma wo yire aye inhyire suten no. Bua wo yire na ontumi ye inhyire suten. Na onyankopɔn nea wobedua wo ban no eno no de ehommo ede bebrew. Eno nti entan obi be ni. Nea wode bema be ma na eno na ode ono nso de bebrew na we enne ye kafa eye no ho.